Abusuan interview na no de se premier nimpa. Eni tudwuma ko EPM Media College. Ana de so maso ase etimi de interview bro. EPM Media College. Raising professional media stars. Na na interview any Prophet Kofi Oduro na baba twetwe nkomo na se wentime yinsem bisa na no de a. It's a shame. Mo abra Canada no na waka no. Mama Akua Donko. E wo mse majusi ka beti ne pese mi fi interview no. Anya adwuma ne e kina so ka. Me Akua say we romantic na se wani gi interview de na sire kakra. Interview no so ne mu magana fonti asese wona waka dos ka se wansam se enye no. Bibi jeje wo bo pa. Asa wo she dos ka se de na wasai. Baabia. Dos be na fi ahwes ne ga she ya ne kunkwache no. Sad dross. Adenti no ni hu kwan se wo hye sad dross no. Egu awari. Efiri se na dross ne ye. Grandmother dross. Afen so wanhuru na. And the shout. Na dross oba hye de ko ne prefie ni din de sen. Grandmother dross. Ene na prophet shema me hwe. Na side chicks. Why? Ene atwema mmisa kum chacha nsa. Prophet kum chacha. Asofo bebre omo hye omo yirim dross no. De na yom. You know ya bayfo. Ti se sofo bi hye ne dross na se sofo no. Nim nyansa. Nyame tua wo ka. Kum chacha. Nti hu prophet Kofi Oduro sen. You know ya bayfo. Wo yes said omni principal ba so. Robert Sifu ogu Ghana ya cho won wi. Na wa be chikum chacha. What are you talking about it? Oh prophet, me de manage ni a wo hye no. We wa ho. Na wan kasa de ne woni wani je hu. Nsu we. Emma wan mo prema no anche no. So mkom mprafo chi a, e de na ye omo ye. Yeah. So baby eja pe. So ni mo so mi mo abe. Ani bi te se fela makafu nso Chicks in the way I know mo pe. Benifo se wonim de yen se de nti wokoda. Side chicks no so ma omo nche dross. Da ho pa na ne na no bosu apagya kire wie so for da ma mhwe. Kum chacha, ene bro wani ba ho se wase oyire dross no. Asembe na wo kai. Ehu se manye ne yie na mesere bone fache. Interview na ba wie na mum kan hu se EPM Media College. Tembe me din ho dance kire bomode a na sam twadwuma na peso ye de a. Bra, na ne be di kaso bom na afi nso. Entiti a be be ma wo na tima boa ama sam twadwuma mu. Watima yo pebe na nkase wagira wo na se frank esi poso. Se ase ma me ne enko.